Mina wasifi sewa yebyama. Mina wasina oyamye wadia waye. Yesu mina wasiona oine wadia waye. Wadia mina wasiona. Anadiya na wasio yenyanko. Sifi sawa mayekwao yadawasina oyasubo adia waye bibe yadawasina yeso adia waye ide yadawasina wakwa wudiacha yana yadawa yadawa Musirani nidikro Yasila radio Wadio Yasamasu Badabana Naini Turicha to me, I need to reach to reach Sonidiani Moyama Sikator. Wawa yini turi chada nyumba ya mawamo. Wana miya minga jawudi Saudi ya Moyama.
Oyamie. Yamambo. Fadima Randa Boska. Iyam Farada. Yes, Saudi and Munyan. Yes, Saudi and Munyan. Yes, Saudi and Munyan. Oh, Radi. Yes, Saudi. And another Saudi.
nyina practice say My God. na woni so woni munyam anwumre ye ma wo mo Yes, Lord. ono kwafo se wuti dede ya na ya ma mambo ne animnyam kese wa so ye nti ne ye de mu animnyam ne ne tie ne tumi nyina ma ogwama wo ku mo ye ma ya saso anwumre se nya ya ye de kese wo wanim ye be ye ho ase etontom ye da wase wo no kwafo oni wo ya ma ye animnyam nyina ya wo dia awuti nyina nka amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Edoni bremu Cedar awasunie. Baby bia wo bia mesresa obeje bre na watena se na afe nso no watie onyankopon anuma sema wonam na koa so edebreye na kenkan kiro na according to Exodus chapter 7 Bible say Awurade soma Moses edema Israel for jiwon frem kwaso mo edoni bremu awieye bremu Awurade asoma na koa te se Moses sa onfa na asem emra ye nchen na afe obi bi odam pochirem amaniemu ahamu nso no onam asem no so agye no afrimu na obi bi Awurade asoma no okan onyankopon adwene ye papa ahobrase ene odom ni tumi Awurade di adom no onkasa saya na empochire bubu nipa pii no ye ho adansefo awafidie so na ade akura ye mwanwa ne se utu fio wose fansuo esi TV no ho na okasa na ayaresa esisi wana wo kidney problem nyina no oho eto won obi wan mo tin finshi anwatwe wabom paye afa awo ho onum nsuo ni bipe na wanya yefunu etimi awoba hallelujah ebre mu na Awurade ayebi ebre ya basresa jebre ne yanko ya papa nchen edino edi Bishop Albert Sackey Kwapong eni diemu yamana kwaba ebe fidie so general Asofo mejoso eburu amisha Bishop na ena enwumre mompo motisen nyamiadom ye ho ye pa ma memfa sa akonya ensoso na ye na asempe nipa force that's right amana amwaja baton no ede amaye enti ensi asempe nipa panyin so na nto ne na pamfo se yakopon hira won ewo dwomaso a odi ede boa oman Ghana na sabre di efri sabre kosi se no nsia ebebo no efri sabre kosi se no ndu bebo no na eye Cedar hour that's right na utie na me ya twe time ne nyina ma na na dwumu nyina akoye watch night hallelujah amen enti efri sabre kosi se no ndu ebebo no God bless you ebebo no eye Cedar hour on ye nya den enwen na obeye nhira my God na sabre ide ebia na ne de kan a otie ye ya eye Cedar hour na ye de brewo na ye de nyankopon asem brew ewia ye no wagina so abompa ye ewo fidie iso my God na ni gisem ne sem pai bono den senche ne nya won wadwuma pi amen ene bra hwefo na etiefo yes na dodo na edi adanse ewo kasa fidie iso ti o chanya me ya dom no de ya dom ya adanse kwan bebi o fidie iso ama watebi na edafie danse so wati adanse ni bi amen na sabre yi de phone na fro bi na obi so fro bi na ka kire ne se nyame akoa no nyame somafo na waka ne ho asem no one ni team no abedu yes enti onfa na fidie no ento Sompa TV ni radio no so ento Sompa eye radio na onye de on sign fa ne phone no obetimi areche ye ewo Facebook anase YouTube na obeye nhira na ye baso say ya onfa insurance ni TV nanim ana na radio nanim owo documents bi onfa nguso na ye wie pe mejira kasa fidie so ahye nyame tumi ewo TV so ba bi wo hwe ye utie nyame ahode beba ofie ho wa adwuma mu ho ba bi wo hwe ye bia say ye oman foforo so say ye Europe say ye Asia say ye America ba bi wo hwe ye bia Africa country bia so Ghana nkura kese ni nketo ba bi wo utie ye wo hwe ye bia no nyame tumi no beba ho na adanse no onsoso ubedibi amen enti muna mwanya dance to da mo se mo fra mo ntibe mo nwure mu no ye na mesede good TV na nim ni nyina ye WhatsApp number obetimi asene wa dance no be no voice note aba na ye be bon kasa fidie so ama hwefo ene atiefo so ate na won so wa ye nhira amen na me koso asan
ache ahwefo ne tiefo biom enkanka eye Cedar Hour ahwefo ne tiefo mre bi omugye mre ese wo mre no wona daagye kosi se Cedar Hour ye bepon no one ye ne bom esom o hwe Facebook do so a etoda comments mo am share link no omo am gira so kosi se bepon do hwe ba ko bi gira so sa data hodo nyankopon hyiram sa na tetefo no yo ya Bible say wo bre no anya kwa no enti wo so a wo hwe ye a wutie ye onso obre no anya kwa enti ne fa phone no na like Sompa page no Facebook no na share link no na fa comments so bra na obeye nhira na bosome bia ye yinsemfo abaako na yakasa afa ho na Cedar Hour bepie mu se pe ensama ye de bra hwefo ne etiefo ne se ehefa na ye gya no mo nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? The nche ye bisa sa ne se e kamia ye se ye bresui nipa nyini nche bio nipa ni wo breso ababio nipa be bresa obehu nipa anopa e bedra nwumere no yesi oni ho bio oni nipa be hia adwuma mu ade be che yesi oni ho bio ubisa se no wadi mfie se ya osofo awrehosem wa ni nkwana no amen sani onyankopon eka no ni ebisa se onyankopon no hye ye bo se ye bedi ye nkwana ni nyina amen enkwantete a ahode wo mu sa nyankopon no afa hemfa eno na ye ba fidie iso a ye se dia na tetefo no yo ya onya onyini nche onya nyini che enya nyini che keke nyini che apomodin omo wie omo soma adwuma dia no yo ye ti ye bape ye se ye kwhwe tete atempon no ba bi okwan pa no da no na ye nso ye mfa so ye benya home e de amaye kra wo kan Jeremiah chapter 6 verse 16 o kan sa asem no ho na bosumi we die isemfo a yayi na ye de toto ya brabo ho sani atetefo no fa so no ye kopoto kasema o say obedience to God's word. Obedience to God's word. Say ye sitie ediama onyankopon asem. Na ye sitie ma onyankopon asema inhira ben ena ibenya. Yes Lord. Say anya sitie so ama onyankopon asem. Na ye po onyankopon asem so a or how bay ene beba yeso eno na bosomi we yese gimere na semere na one ye nwen e wo kasa fidie so na me bom nka yeso se mo etoda ya pe baby akobo mpaye no eye efiada ebei eye watch night kesia eye enwumere no ndukosi ahomache no nine no ebebo mpaye amayarefo esujafo wona wosika sem wona djuma sem Kristo somo ahoden afi wosra ye de betwa afi nyina enti kache obi no be so kache obi se ye boso me watch night na eye Cedar worship center no baso eye fiade na ampaya ebedwa samre yanko Facebook no so na ona abaso no ye makakra kwaba na ansana nyankopon sem no ye dia brahwe Bishop ye ko Facebook no so a so ye hyiye ye nua be ma pronk e wo so na najasiwa wo so Aisha Dauda e wo so Benis Japan Ochre Gladys Georgina Yambiri e wo so Jacqueline Ampofu Efia Gospel Ohini Sika Jonathan Inshiraba German Evans Mary Nkrumah Seraph Asumanin Root Asante Bright Comfort Edu Emmanuel J Edith Amwa Jimaima Owusu Efrien no so that was so there na another sentence so was so Joseph Sam enso ne bompai na nafia Sila Adepa Inshiraba Alessa Martin Dora Ampofu Obapa Olivia Kwapong and Abuache Constance. It was also YouTube ona Portia Osei Eniesom Perpetua Nana Eniesom Asantewa Krobia Inshiraba Suzy Danso Solomon Obin Higa Amwa Anthony Opoku ene Samuel Safo ewo YouTube no so a ene enumere omone yesom den Sub radio obe share link na ama foforo so ahwebi
maybe I am a catcher said Daniel chapter 12 verse 3 no That's or say my John man no be shine na the ultimate nipa bebre e battery ni mu no or be shine say da pem enso enti se o share link na nyame asema ebe nipa ba ko panya adwen sachira wo a o share link no wo na sa okra kro no wa je ne kra no de ama onyankopon na se sani nim se nipa ba ko de boy ni ba ko sachira na adwen o se osoro abofo pempem energy na omode edan omode fie hallelujah Amen. ena me no toa so ewo bosome asema ya sha se yenye sitie emfama onyankopon asem. Obedience to God's word. Obedience to God's word. Say ye sitie ediama onyankopon asem. Ye sitie ediama onyankopon asem. Ye sitie ma onyankopon asema. Edie na yebenya fasodie be na yebenya ma oremfi se 2026 yakwantu ene date ye sen ene ye 3rd February na chese afi ye de ka January abosomi 31 ho afi na ya twa 35 days ma oremfi se ye 365 days 34 days afi na ya twa 34 pe ambacha 34 inti ze sa aka say aka 331 days 330 inte ye ufrin kra na oba kumase a ensa hom kwa unuru ye ena ufrin kumase se na okon kra ya edwe so kra no onye unuru ye enti hye no so se akwantu no obia so di adanse se no obia na tu kwan a osofo okodu kwasem enyo obia na etu kwan a odimekoduru kwasem enti se ofri eye kumase na oko srem kobole gatanga so dia na chese humbabi a wadu ofenso onya nuru babi atache ma nkra nuru nyankopon onhira na kire se ye wo kwan da yenim 2026 ye wo kwan da yenim na ye bisa se 2025 no ye ni nipa bi na hye akwantu na se 2025 akwantu no na ye duru December no ye twa kompoko hwe ye nchi no na ye hu bi ye bisa bi ase a ye so wa mbedu ye so wa ka kwan no so enti mi bisa wo hweme a wotie me se afi akwantu na yetu no eye 2026 akwantu no obetimi akoto last year nioma be na amani pa bie antimi ankoduru akwantu no ebi ya yade that's right yade ne bo bi wo kwan so ama wantimi ankodo ebi so nya ka kwanhia obi so nipa bonefo na gi nipa bi nkwa efu sem enti ebi ma ankodu ebi kunu ankodu ebi yire ankodu ebi aboafo ankodu 2026 so eno ena ye kire se ye wo obi a ono no behwe wo so a ho ma asem na sa asem no ye me de e wo Psalm 91 verse 11 no wo se wa hye na abofo amma se on hwe wo so na wo ho ama asem na cheso sofo se wan hye abofo ni tumi ni nwosra na ama wo a 2026 wan hwe yi a osofo o baba asem o ma ho baba asem wadwuma ho baba asem efise Bible say nye ye ni honam eni moja ena enya hallelujah amen o se ye ni tumedie ni mpanini osofo o nyame beti ma hwe wo ne o maame unua no papa obubi aso 2026 ebedu December 31st no osofo na munyina mote asio na o kan say Israel for kwa akon no according to the book of Numbers oso mo buy o kan omo kwa akon no na ba ko ponya dey omo kwa akon nyina ko di nkonem esan buy akwa ho san ba onsem nyankopon nyankopon so beba ho ban a why ni to me when ni be ye when ni kabla chechirefo wọ́n ní pabonefo bien ho enti David say otomi David pono e wo matamfo ani na o ma me David mi kuru anu ye mabuso eguso ye ni adoye yes ene be di mi David mechi mi kwa na
aka mede na asase ne nyina so na kyerɛ ne nkwa na obedi na asase so nyina no nyama bɛyɛ tɔte ama nyame de otimi yɛ no ɔso no na otimi di awɛmfo wo wada no na ɔde asisi wo wa fasuo so enti na ɔka kyerɛ wo sɛ so onyankopɔn anhwɛ wo fie no a onyankopɔn anhwɛ kuro no a onyankopɔn anhwɛ w'adwuma no so a awɔkyemanfoɔ no yɛ kwa wobɛkɔ no wakɔbie ka no wadamo hallelujah amen enti ɛnora yɛhyɛ aseɛ wɔ sɛ onyankopɔn sɛ wodɔ me a di me nyankopɔn mahyɛdeɛ so ɛyɛ John chapter 14 verse 15 nyankopɔn sɛ wodɔ no a di n'ahyɛdeɛ so nyame ahyɛdeɛ ne deɛn n'ahyɛdeɛ ne n'asɛm enti ne yɛbɔ wura n'asɛm no enti menu mienu kan every Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 2 na yɛbɛtoa so akosi 14 no from verse 1 ne saa akosi 14 sɛ yɛdi nyankopɔn asɛm so yɛdi asɛm so yɛbɔ mmɔden nyame no so wo kuro ketuam wo kuro kɛseɛ mu wo obi man so na bibia ɔwɔ no oni nipa bɔnfo na teɛ a na wonkae Isaac na kuro a Isaac ete so na nipa bɔnfo ɔno na Isaac nyame hyira no ebura mpo a ɔde wata na dia bɛn ne nneɛma ne no baayɛ so no ɔmo timi kotu etu nɔteɛ ɔsɔfo ɛde sitsi no sɛ ne bɛyɛ na adwuma no nyɛ answer still na nyame hyira Isaac ɔsɛ afi no so yɛ no Isaac twa ɔha eduoso eduowɔtwe eduokoro nyame yɛ nyankopɔn enti ɔmo na ɔmo soliti a Isaac no ɔmo nyina san ba ne nanse ɛbɛpa na kyɛ enti nyame ka ho a enti na ɔsɛ nyankopɔn wɔ wafa boy na ɔde die 2026 na bɛyɛ dɛ na onyankopɔn awɔ wafa ɔsɛ asafo Awurade din no ɛyɛ abandenden ɔsɛ saa din no na ahotefo dwa ne kɔto a wɔn anim nya dɛn 2026 wenimu nwase amen Awurade de wanam obesisi yie amen yankɔ ne ntantam ne ntie twerɛ sɛm no Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14 sina sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn ne sɛ wo bɛhwɛ na wodi ne mmara nsɛm a ɔhyɛ wo na nyinaa so a Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔ soro asi asase so amanama nyinaa so na nhyira nyinaa bɛba wo so na abɛto ɛfiri sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn ne nhyira bɛka wo kurom na nhyira aka wo afuo mu nhyira bɛka wo yafuru mu aba ne wasase so aba ne ufie boama wanantwie ema ene wunwan ma nhyira bɛka wo kɛntan ene wo mɔrekodoɔ nhyira bɛka wo fie ba mu na nhyira aka wo difire mu Awurade bɛma watamfo a ɔsɔreti a wo adi nkuguo w'anim ɔnam ɔkwan korɔ so na bɛfiri ahyia wo na ɔnam akwan enso so adwane w'anim Awurade bɛhyira Awurade bɛhyɛ nhyira amana aba wo so w'asɛn so ene ade a wode wo nsa bɛka nyinaa mu na obɛhyira wo asase a obɛhyira w'asase Awurade wo Nyankopɔn de ma wo no so sɛ wudi Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm no so na wo nante na akwan so a Awurade de wo bɛgyina hɔ ayɛ ɔman kronkron afa sɛdeɛ waka no entam no na asase so aman nyinaa behu sɛ wode Awurade din na afrɛw na obesuro na Awurade bɛma nepa abuso ɛwɔ oyafunu mu abamu ne ufie boa abamu ne wasase so abamu asase a Awurade ka wo nananom tam sɛ ɔde bɛma wo so no Awurade bɛbue na de pakora bia ɛyɛ ɔsoro no ama wo na atɔ wasase so nsuo ne bremu na wɔhyira wo nsa no adwuma nyinaa na wo de bɛfam amanaman pii na wo de umfam obi ho bibibia sɛ wutie Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm a ɔhyɛ wo neyisu na wobɛhwɛ aya ɛne Awurade bɛma wakɔ kan na worenka akyi na wobɛkɔ soro na woremmra aseda na saa nti ɛmane mfiri nsɛm a mehyɛ wo neyi mu biara ho nkonifa ana
benkum nkodi nyame foforo achi enkosom won amen hallelujah enti obi a wo hwe ye ya o tie ye no obi a pese oye3 obi a mpese oye2 onyankopon so obema wo ye 3 na oma onya to da Ewurade so obema wo so akosoro na oma wo mafom da na ni nyina nsema nyankopon kan ba bibie ni ho a onyankopon kan se botons bompa botenten yeah 80 days fasting 40 days fasting 20 days fasting men can say fasting yet men can say mpaibon yet because Bible said nyoma ni bi wo ho a na de ba no gimu adadie ene mpaibo aso we na nyankopon bobo so niema obibia wo hwe yen oti anwumre bia hwehwe ne mo kwan 2020 sesi ni nyina ye nyame asem so de enti ena obi se oh me di nyame asem ne so me kwa sori mre bia me ba fidie so a me se ye generation ya ye kwa sori pa na generation ya po nyankopon asem asofo ene ye hwe se wo bi o hwe ye ya otie ye di nyankopon asema ye de ye hwe de onyankopon kan wo 1 John chapter 5 verse 3 osi 1 John chapter 5 verse 3 na ye ni onyankopon do we ni onyankopon do se ye bedi na hyede so se ye bedi onyankopon ahyede so na hyede no enye den na hyede no enye den osi we ni nyankopon do se so wo do Awurade a wo bedi na hyede so ahyede no baako ne so osofo osi yemfa mfiri yemfa nche na ono nyankopon so de ache ene uwura Kristo asafo mu a akayo ahodo owura abusua mu a akayo ahodo owura adwuma mu a akayo ahodo obi se de nipa ne de ayeme no memfa nche ne da menkasa ne ho da minti memfa nche obi tie me na nwumre mpo no ono akasa ne ba ne sene mo ba enkasa obi ne ono akasa ne papa ono ne mama enkasa kwasem osofo aso de bi ofa Bible ekwa sorry o de bia ochire ne yem kom enti se won fa ncha na nyame asem na ye ka na anwumre yi no watu atia kwasem on fa asem no nya adwuma efisa ye call Matthew chapter 6 verse 14 and 15 or say na samodi nipa mfom so che wona samodi nipa mfom so che wona musura jano edemo de beche monso musura jaso so demo de beche monso so na samamfa nipa mfom so anche wona na samamfa nipa mfom so anche wona jano so emfa mfom so anche na owo soro so mfa mo de anche mo enti osofo enne obi o hwe ye wotie yen hwe akayo ekoso osofo obowura institutions ahodo mu ukoye central market ahodo mu a oye makuo ni omo atwa ho ahia edwesuo ho nyina oni fa enkasa osofo nso so edu kwasi ada memre da uhwe duku bi a wabọ ne enimo po bi a memfe tan ode kwa asole osofo obi so ne duku a wabọ no hia na oche komsheni ba oche sunsun sore komsheni ba mechia sunsun sore fo nyina osofo omo dress ni ha wo musi boduku esisiesi wo ho no osofo ehye nyame animunyam ade pa no ye ka ho asem the Bible aka nipa ye dress ho de be asem aso se nipa no ba bi oye adwuma ho nyina oni hofo nyina efa ayaka confusion osofo edwem ho onidi wo ho anso so no edu kwasi ada ono no pagya honhom nyumo so do ti be bon pai sa na ye tonso na da ne nyumtu ho asofo anso so aka wo ye no wo ye sa nneema na wo be frɛ nyame so omo ma no ho ban omo wo be frɛ nyame se omo wadwuma no ho ban omo se one friend nipa phone so anche wona so fa anche na nano de na Peter kafa o say yem fa anche pra do say 70 times 70 so fa che yen kwa Ephesians chapter 4 verse 32
Diana Tresem no. Se na mama mo yam nye ye. Mama mo yam nye ye. Na enhyehyɛ mo mama mo ho. Mama mo yam nye ye na enhyehyɛ mo mama mo ho. Momfa nkyɛ mo ho. Momfa nkyɛ mo ho. Se de Onyankopɔn nam Kristo so de kyɛ. Onyankopɔn so nam Kristo so de kyɛ. Enti osofo enne Bible say ye pese 2026 nyame animutie nyame dɔ nyame Ebrahim so se yeni na hyɛde no so na hyɛde no ba ko na meka wasɛm na nyumre ni sɛ o se yemfa bɔne nkyekye ye ho o se yema ye yemunya dan enhyehye yen ema ye ho osofo funso bi eno bi ye ni kunu o se sa funso no mfa nkyɛ ne da onware no bi mu da osofo ni kuro mu hene ne sofo akoka o se memfa nkyɛ ne da mami a wo hwɛ me a wotie me won so funso wa ye tie Nyankopɔn so on fa nkyɛw na obeyi ne banbɔ na furu hu a ye bɛka na fidie so baabi ehu ne sɛ bronsam ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ wo na wo bo Job ho ban na de owo ni nyina so we hyira so ama na wo pa ye banbɔ na ehwade nyame ye banbɔ no 24 hours na Job ma pen ni nyina na bronsam akumo mu nyina Job ahodi nyina ne bambo no enti Job ahodi ni nyina nya sika na owo no osofo nya moa na owo no na ye Nyankopɔn bambo no nyame bambo no ni Job na hunya ni nyina enti maame a wo se de bema na yo mfa nche ne da papa wo se de oba na ye wo na so wo kai se wo wafom oba ne pen am oba ne de achew anso enne ono fom wo no so mfa nche adwuma mu abusua mu se obi ni abusua panyi kura ya aka ni kuro mu here oso nkasa no ho ni kuro mu hima oso nkasa no osofo wura amoyoku ahoduo mu a obi okua ochia na odu obi so a na watwam anso edu kwesi ada se ni pai etimi gina pulpit enim even emu asofo no mu bi mpo asodo mpanyufo no mu bi dicknesses bi mpo yaka osofo bro no oteso nipa wo fa onkasa omo anso de bi okwasore eno no enyanyameyo eno no nyanyamesu Nyankopɔn se mo yem hyehye mo ma mo ho na mo fa mfiri mo ho enti mo wura mfi se Deuteronomy chapter 28 no o se beba se ubedi ne mra ne na hyede ni nyina so de a eni enhyira no nyina beba na nya onko wo se wo ma na wa obi man so no obi kuro so no enhyira no ba akɔhwɛ mo ukro no yira watu kwa akɔmmea ni nyina enhyira na mfa ho se na busua no yese mo ɔden sifa nyame wo se obɛtene ne nsa so se so ɔtene ne nsa wɔ ni bere mu a na akodie bia ya dan Colossians chapter 3 verse 13 say akɔ 6:37 na ye dem pa na se obi no obi nya asama na se obi ni obi nya asama hunu me ma mo ho na mo fa ncheche mo ho na mo fa nche mo se de Awurade de ache mo no hallelujah se de mo nso mo nye no no Awurade de ache mo no enti ahawo wo ho amane wo ho ye den a mpanyimfo se dua ben etwie kama minche dua ben na ye den etwie enti se ye te ase ye den a efomso obeba ye be fomfom ye ho ye be cassette etie ye ho enti twerɛsɛm no se obi ni obi nya asɛma ye mfanya den yemfanya den enti wo a wo hwɛ me wo fie ho wo a wo tie me e wo bi man so wo o tie me se o tie me di fomso no che enye nipa nti na o de che no dabi na Awurade asɛm nti enti obi atwerɛ ne ka echi se Kristo nti Yesu nti enti Kristo nti nti enye nyame asɛm nti na me de chaw na ka ya wo nkwa de a kame mfa me de chewo so na be ya Nyankopɔn so di me de be cheme na nyame be soma na bofo nyame be ma ne bambo na ba me so na botai nche nyame de me ba ti asefo asase de so abem na nhire wo afefoforo yi mu 2026 no e me nsa kan nhira no me ne me ma madwuma bi ameyo enu nti ene me maba wo nche wo fie ho maba wo nche enanwumre me nam Sompa kasa fidie so se fa che yes Lord se na be ya wo bom pa ya nyame betio se na be ya nyame nyi ne bambo no
so I say one fan free on osura jano so fa wo de enye den enjam. Yanko the last one, Luke chapter 6 verse 37. O se nsumu mu atan. O se nsumu mu atan. Na wa mu atan. Na wa mu atan. Mumu fo. Na wa mumu fo. Na wa mumu fo. Monfa nche. Na wa de ache mu. Asofo mi ka say obi ebu atan wo ye bu nsem nipa, wo nye ne ho nipa, wo nye say menka say ne ho da. Won sa enu me nan na o de che, ba ko na o de che nipa no so enan na aka ni nyina. Dia wo ka say nipa no nya won say wo yes a de ni bi. Dia wa sorry a wo bu nipa bi atan wo de wan kasa. Won say utie bu wan kasa. Ebu fo. Dia na me ba say me ba be ka kire say 2026 na kwantu no wa. Akwantu no wa. Ye be hia awrade wom. Awrade bambo. Awrade hwe so bo wo hwe me awutie me hu hia sika. Ba bia nyame di ehira enna wa anya adwuma biompo a osofo sika no ensanda. Even shares a watoto any sika gu bank say na wodi. And so say na be ya obenya nkwantente ya pomodin wom say yade bi na mframa mo ba say your friend say moja mu yade bi a your friend say cancer moja mu yade bi a your friend say kidney failure moja mu yade a enam ya diabetes no mo a ebe ni paso ekum ni pa no enam frama mo ba erade beji wafri nyame ma wani mra ho so enam ba se me ba be ka kire wo se uye nyame ba na me kasa kire nyame ma enye esuma han ma uye han ma de a fa che na Yesu Kristo nipa bo no twetwa na sunya asem ba ko pe na Yesu kana se dua na se o se eja fa chewo na wo nim de oye shalom Peace. Sure. Enanwumre nyame asem ba ye gira so bom pai obu asem abai udi mu fo wo se osofo kura be kanu nti wo be ja asole enye osofo asole nkwa na ya asole ukrumu hini kura be kan so ene wo asema me no ka nyame yi Bible dakro pe na free Job ho ma Job manyina wuye ka Job man wuye akobaka se wo one na yire bedie ye friend sen omo betena omo ba bi na omo wu a na Job yade asan abebo no apomodem Bible no nyame sen yiye ma yade abebo Job se watukuru enti mesro de enti na ye de futu sem no bra wo nyina ne se sene be ya nyame enyi ne bambo nyame be hwe wo so a ho ma asem afi enti bie wa no sa asem abai medifo e wa asem bi so ma kase we mi mfa nche ne da we mi nkasa ne ho da efri na koya ene matwe asan me kasa ne ho obi susu nyame asem abai unimofo o sra awrade se awrade so me mo ma me wie kodro ho na metimi de wasem ya nante na wo bambo so adi mechi bia wa no na bon pai wo fi o ye pai wo ya mo wa so pai wo di wa bon pai ya so wo ya tenu wo no wo tenu wo no wa ya pam pai o mi anu wo wa so ma ba na wa ya wo wo no so nya ngo ko wo ja de sana chela bon pai ya ho na bo pa che o ya ho si Jesus. Nyame asem se ba eya dodo no amonta mpe ene de opesa otia ne se de opesa okun no de opesa osawa djuma no awrade ntwa ne ka se ne de djuma setie your friends Alexandro corporate job for no o ya me boni bi ya me tia ne ka se ne na mama enam ensam na me no bom pae no
se nyankopon ka ho de sia apembeto obenkum na opedu ato unifa be nka woda ka se urade enanwumre efra wa ho de efra utumi efra wo sra enche me ma sene me ma sene me kunu mene me yire urade boaye urade me asema abai yetimi ni wasem enante yetimi nya kronkron awo wasem yetimi ni wasem so yetimi ni wasem yo urade boaye urade boaye no bompa urade Jesus. Prayer number 2. Also for Bible say yen san adwuma. My God. Ena onam so e de be shira. O ka de tro me ho. O ka sam se ho. Ye bom paya peja ye adwuma be Awurade anim. 2026 say Awurade to nhyirangu ye adwuma so. Yes. Awurade to nhyirangu ye ma adwuma so. Ye kura adwuma so. Na wotwi nya me to nhyirangu ye adwuma so. Obone for the chiche ye bia fa ye adwuma ho. Mo amu obi man so obi kuro so any evil agenda etia wo adwuma obi kasem Bible say bone nyina hini any sikasem obo oni how ye ba ko pe ne sikasem na adwuma ye yia obetima ka say heaven no obekobi bia wano na bomb paye Awurade ya bomb paye e pega ya adwuma ni ba wa sam eba wo si Awurade wo si na sa adwuma so na obi ma ya Jesus. Ye bo akomaso ade empire. Yes. First Samuel chapter 1 verse 11. First Samuel chapter 1 verse 11. Be na kan ma hwefo mo fanto MCR mo fanto eye screen so mechia azuka bema one wapamfo nyina MCR nyankopon hira mo. Ene ye bo akomaso ade empire. From verse 10 Bible said na hana suye na ohwie na koma so de etu Awurade no verse 11 First Samuel chapter 1 verse 11 bo kan tem o se na ohyebo se na ohyebo se sa Awurade wa frama ni wa frama kai men na wa na wo wura amfiri wa frama na wo wa frama obabanyira na wo wa frama obabanyira na ma Awurade ne nkwa na nyina obie na koma mu enne yade na etete wo no se Awurade be boa ma yade na tuwa
Oh, obedi adanse wa Awurade fie. Se Awurade be ma boniye na friw so. Oba na bronsama fadu no mum no. Awurade je oba ama. Wa adwuma na egu obi adwuma egu. Obi awori egu. Obi sika hye. Obi ba ese. Ya de titi obi. Ya de ekum obi. Obi da yare sabia. Die na ye wakoma so ade. Suje die how bi suma wari titi obi. Bia wa no se Awurade me how ni. Jesus. Can amen 3 times. Amen. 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 Ni change me to me say paibo na obo no enya ho. We go for the last prayer. Oko na ye so da ye be na oso ye. The o kai ne the on kai. Osofo baby ye me hu Genesis chapter 40. Nipa mienu na so da ye wo dan krom o da fiase dan krom asase ba ko so. Baako da ye so kire se nansa obewu. Baako kire se nansa obenya promotion. Da ye be na waso. Da ye nya sunsanso ye dada ya sitrem se ye asunsanso papa. Ka se da ye boni bia. Da ye boni bia. De maso. De maso. Me ba so. Me kuna so. Ye fame ho. Ye fame djuma ho. Ye fame busia ho. Obonu fo no hyehyɛ ye. We break it out. We break it out. Say we want to break it out. Of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Any evil dreams, any evil agendas, we break out. Jimmy, so if you say amen. Amen. I'm not type I break out. I break out. I break out on Facebook there, YouTube. Yeah, the mirror na ye chuma. Dodo kunya no back of one transfer.
Sabre de enchana ye signing out. Na ya jaima area apostle. Apostle continuation. Na omuja no atuaso. Na sabre de ye winsho ready. Na ye bompire egu winsho no documents na so. Peja. Erade me jefidi kese so se obibia wa peja ne nsuo. Jesus. Wa peja ne documents. Yes. Me shenya me tumi. Se nsuo na ne Yesu moja. Amen. Ye bompai obi akoma onum nsuo ya akoma ne tunyera. Amen. Erade nsuo na ne senkyere ne nsuo. Amen. Ena ne ya de sensuo. Amen. Ena ne Yesu moja. Amen. De odi nsuo be ye biara. En senkyere ne ekire. O documents me friend nyame adanse ego so. Nyame senkyere ne ego so. Wo Yesu demo. Jeme so amen. Amen. Nyame shira opi. Se wo say wo mre ene wadaje ene yesomye. Announcement wo ne se Kristo ya doma eye ahomache no num kosi no nsia. Oni mi hia meni mi team abo first service so na emfa demu ni nyina enhye Awurade nsa share na emfa demu. We commit the whole day unto the hand of God. Eye ochina homache na ekosi se pesan aba wo nchen ochina no na Awurade ama wa dance senia abofo no kan o hwe o TV nanima ye numbers no na mo amutie radio ni nti no obetimi afre wo pese ene wo bompaye ebia bibinti numbers ni eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no metosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 me do feel ho na wo damo nyina share adensa nyame hwa wo so a wo ho ma asem ye besa share biom bye bye. Praise the Lord, praise the